Na ɔwɔ hɔ bi yɛne ne ni nkɔmmɔ. Bɛrima, good morning. Good morning. Na biribi abɔkɔ deɛ? Bɔkɔ, ɛdɛ Maame ase. Na ɛnora exact time pɔte bɛn na gya ɛstart yei? Na ɛdan no ankasa yɛ henfoɔ? Yɛse polisifoɔ efie, is that the case? Ɛyɛ police house, ɛyɛ Abonosɛ, ɛyɛ Dɔgɔm, Dɔgɔmbala, Dɔgɔmbala Anhweam. Wow, nti Dɔgɔmbala Anhweam. Ɛyɛ dɛn? Bɔ mu kakra. Atiefo on Facebook page, this is the video exactly. Ɛdeɛ na esi yɛ? Okay, anyway, mehyɛ dɛm that time no, na me ho nfa me, na me ho nfa me, me ho nfa me, na asɛ like meda hɔ saa na me ho sɛ ɛso adwene me sɔre ɛ, ɔmo adum light, nti ɔmo adum light no na meyɛ dɛ meyɛ sɔlɔ wie a na me pie. Nti me pie a mebɛkɔ abɔnten na obi ka kyerɛ me sɛ, ee, asɛm yi sɛ wan wanhu sɛ o commander fie ɛɛhye. Ana me se, ah, tam ban sɛ hɔ ya na me rɔhye yɛ, me rɔhye na me hu sɛ ewusie ɛstart ɛfiri ɛsoro no ba. Nti na me so me wɔ fire service foɔ number, nti mehwɛ me number no, lɔte me phone baako bi sɛ yɛ sɛ na number no aka saa fɛn sɛ saa ne number baako no, nti me sɛ saa ma ho. Nti ɔhɔ a na mefrɛ me commander no sɛ wɔmfrɛ fire service foɔ sɛ ɔmo fie ne nhye. Ana ɔsi yoo, ana ɔka kye me na ɔsi ɔfrɛ ɔmo ansa na mesa frɛ yɛfrɛ no sɛ central. Me medamfo baako bi so wɔ hɔ, ɔno nso yɛ policeman, ɛna mefrɛ no sɛ ɔmo fie hye nti ɔmfrɛ fire service ma me. Ana ɔno nso sɛ ɔbɛfrɛ ansa na mesa frɛ Ofori Kurom commander, Chief Alex, ana ɔno nso mefrɛ no sɛ yɛ hɔ no hye nti ɔmfrɛ fire service ma me. Nti mefrɛ no na still me me megu so wɔ hɔ because of ɔmo nneɛma no, nti me protect ɔmo nneɛma because of bad boys. Ɛyɛ saa na ebi mu wɔ hɔ, ɔmo ba a ɔmo mbɛdu dɛm no, ɔmo bɛ wia, nti na me protect ɔmo nneɛma no. Na that time no so ɛna ɔmo nsa afɛ me back sɛ fire service no yɛ dɛm, ɔmo ba. Nti deɛ ɛwɔ mu no. Nti ɛkyɛ sɛ soro no deɛ, egya yi a ɛda ɛhye dan no nyinaa, nneɛma bi anaa time na obiara ni fie anaa? Obiara nni hɔ, obiara nni hɔ. A ɛyɛ ɛyɛ three building sɛ waho, nti ɛsoro paa no na ɛyɛ dɛm ɛstart yɛ. Nti but that time na ɛstart ankɛ ɛna wɔn sɛ meanwhile so wɔn sɛ area no dɔgɔ ɛyɛ Dɔgɔmbala no, kaa kwan no mu, kaa kwan nni hɔ, nti fire service bɔ koraa ɔbrɛ. Nti wɔn baa no koraa, beebi a wɔn gyina hɔ no, distance no koraa ɛnyɛ easy sɛ wa anka that time na wɔn rɔɔhye yɛ anka adeɛ no koraa ɛndoro saa because of kaa kwan no, because wɔn sɛ me tam na me anka wɔn number no, me deɛ wɔn nim me number, me nya abɔ me number no, wɔn nim sɛ deɛ ekuma ase na ɛfɛ. Nti me no me nim area no, anka me nim kwan so a me bɛ bɔ wɔn fast na wɔn aba. Nti deɛ mefrɛ wɔn, meka kyerɛ wɔn sɛ wɔn mfa me number mmɔ wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a na ma direct wɔn sɛdeɛ wɔn bɛyɛ deɛ wɔn bɛtumi aba, because area no kwan no kwan no nhyɛ da nni hɔ. Yɛn na anim wɔsɛ ministry a ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛbɛm sɛ waho. Nti ansa na wɔn bɛba no deɛ, na asa asɔ ɛdan baako no, nti ɛsoro no deɛ kɔndɛm hwee, wɔn anyɛ hwee korɔ koraa. Ɛti ɛti sɛ ɛ police station ɛ ɔno ɛwɔ Asawase police ɛna ɛtete hɔ anaasɛ ɛhinfoɔ na ɛte hɔ? Aa, ɛhɔ no ɛhɔ no deɛ ɔ under Ofori Kurom. Oh, okay, nti apolisifoɔ wɔ Ofori Kurom na ɛte hɔ? Aha, dabi, ɛhɔ polisifoɔ no deɛ, polisifoɔ no a wɔn wɔ no deɛ, central sɛ wɔn wɔn ti central wɔm ansa na baako no wɔn na yɛ Trɛdɛ commander sɛ wɔaho kɔm Trɛdɛ, Trɛdɛ wɔm, central wɔm sɛ wɔaho, ɛna Zango so wɔm, ɛna wɔn gu saa fie no, polisifoɔ no a wɔn gu fie no. Wow, abusuafoɔ, video a wohwɛ ɛyɛ a video of residents a obodo sɛ wowɔ area hɔ ankasa. Nti area no yɛ hefa pɔtee? Area hɔ no, Kofi, ɛyɛ ɛhɔ no ɛyɛ Aboabo Park na ɛwɔ hɔ no. Wonduru post office hɔ. Kyɛ sɛ deɛ woforo. Eh, Pelele bepɔ no a, kakra bi on your right. Okay. Ɛhɔ nom na. Eh, Ɛnti kyerɛ sɛ from top to down ne nyinaa yɛ polisifoɔ. Eh, eh, dabi ne nyinaa nyɛ polisifoɔ. Uh -huh. Ne nyinaa nyɛ polisifoɔ. Sɛ polisifoɔ no ɛbɛ wɔ soro. Okay. Uh -huh. But wɔn a wɔn nyɛ polisifoɔ nso ɛte fie hɔ bi. Ɛtete hɔ bi. Wɔn sɛ saa park wɔ ese so na ɛyɛ a yɛbɔ gala. Ah. Ɛwɔ so. Sala gala ne other galas a yɛbɔ no wɔ ɛyɛ aboabo no. Okay. Ɛhɔ na ɛyɛ a wɔn bɔ no. But ɛhɔ ne asoase mu nhyɛ da ntwe pii. Saa na ɛhɔ teɛ. Wow. Abusuafoɔ egya no hye no yɛntie some of the. Akoma FM. Chief! Chief! A moment a wohwɛ sɛ w'agyapadeɛ ɛhye asɛe so nti obolo at the time a ɔmo deɛ polisi mpanimfoɔ paa ɔka sɛ commanders binom ɛne Yeah. Ɔse te sɛ the commander. Ɛne ada mpanimfoɔ mpanimfoɔ nti as we speak deɛ na kyerɛ sɛ wɔn amfa hwee. Dabi kò wohwɛ sɛ deɛ egya ne si ɛ ɛ ɛ o sɛ egya ne tumi tu o. Ɛɛ because wohwɛ tu se na asɔ wei mu etu na asɔ wei mu ana flat ɛwɔ soro hɔ nyinaa o Kofi. First ɛ last floor ne nyinaa se. Ne nyinaa se last floor. Ne nyinaa hye. Ɛyɛ serious paa yɛ ade sɛ ɛde haw kɛse aba. Wei paa wo nka bi nhyɛ mu mmoa wo ho. Okay. Na egya Ma to fie ma ayɛ ma den menkɔ paa. ahoma so na yɛne Regional Fire PRO Owura Peter Adair ɛni nkɔmmɔ. Eh, me nua, biribi abɔkɔ deɛ? Awurade adom biribi abɔkɔ Kofi Agya. Akoma FM. Na na anka gya yi aba fam kakra but report bɛn na mowɔ as to kwan a egya yi faa so baeɛ, nneɛma ahodoɔ a ɛsɛeɛ? Ma menni kan nda wo ase na menkyia w'atiefoɔ. Ɛno a yɛnyaa no nti ɛsɛ egya atɔ baabi nti egya da tɔ Aboabo Dagomba line hɔ. Yɛbɔɔ yɛn mmɔden kɔɔ hɔ, yɛduruu hɔ no na egya no ano ɛden nti na ɛwɔ sɛ yɛfrɛ for assistance. Nti ntɛmpa ara na yɛfrɛɛ ma tenders mmienu bɛkaa deɛ na ɛwɔ hɔ no ma no yɛɛ mmiɛnsa. Yɛwuraa gya no mu dum gya no. Yɛ containi gya no wɔ top floor hɔ nko ara, yɛ prevente no from spreading to other structures a ɛbobɔ ho ɛne boys quarters a ɛwɔ fie hɔ ɛna floors no a ɛwɔ top floor no ase no. Ɛdan no yɛ two storey structure nti ɛtumi containi gya no wɔ hɔnom ara. Na reports kakra a yɛnya firi ground no eye witnesses suggest sɛ yɛma light off. After few minutes ɔmo sɔɔe na ɛno akyi no ɛna ɔmo huu sɛ nwusie firi one of the flat a ɛwɔ soro, flat no yɛ three bedroom flat mmienu ɛna ɛwɔ soro nti ɔmo huu sɛ nwusie firi baako mu ɛɛba, ɔmo bɔ pii hɔ kɔduu ani na ɔmo huu sɛ egya wɔ hɔ ɛna ɔmo try sɛ ɔmo yi amanfoɔ no nneɛma no afiri efie no mu ansa ɔmo frɛ ama yɛakɔ akɔ edum gya no. Nti yɛbɔɔ ho mmɔden paa preventee gya no from spreading to adjoining structures no ɛne the floors below the top floor. Nti nneɛma ahodoɔ a na ɛwɔ fie hɔ deɛ for now from the fire no akɔsi sɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔfaa biribiara. For top floor no deɛ wɔn tumi salvage nneɛma kakraa bi but a lot of them top floor nneɛma no deɛ ɛhɔ hyeeɛ but Sɛnea mekaa no, ɛyɛ two storey structure nti ground floor, first floor ɛɛm nneɛma no deɛ wɔn salvage ne nyinaa, ɛno no egya no anka no. Ɛdan korɔ no ara mu nso wɔ basement, deɛ a yɛfrɛ no down below no, hɔnom nyinaa egya no ankɔ hɔ. Efie hɔ nso wɔn wɔ boys quarters wɔ akyire, ɛno yɛ bɛyɛ five bedroom ɛɛ bedrooms, five bedroom structure, ɛno sei egya no ankɔ hɔ. Ɛna ne nkyɛn mu koraa nso Efie bobɔ wɔn wall no ho ne nyinaa egya no ankɔ hɔ nti top floor hɔ nko ara na egya no affect a ɛ affect wɔn nneɛma. Na yɛse yɛn nuanom ɛyɛ yɛn nuanom police foɔ na ɛ habit that Akoma FM. wɔn ɛyɛ police quarters nti yɛn nuanom police foɔ na ɛwɔ hɔ. Na wɔn at the time a wɔn gu so no wɔn bi tumi bae ɛbɛhwɛe Sɛ akorɔmfoɔ ne saa nneɛma no nyinaa no, ebinom nwia wɔn nneɛma. I think sɛ as at time a egya no tɔɔ hɔ no na nnipa nhyɛ da nni fie na wɔn nyinaa kɔ kɔdi kɔ deep paa, wɔn kɔyɛ adwuma aboa Ghana man na um, nipa baako mmienu bɛ na na ɛwɔ around nti amanfoɔ bɔ wura hɔ try sɛ wɔn yi nneɛma no bi aboa wɔn. But at the time a yɛyɛ fi hɔ a yɛyɛ adwuma deɛ na a few of them a wɔn afrɛfrɛ wɔn ama wɔn aba around. Wow too bad uh, too bad menua maame na wase na nɔpɛ yi. Na ma menka nka ho sɛ okay. um, egya deɛ w'ani tua sɛ sɛ wowɔ so control bi a wotumi de di dwuma ma no boa but wo lose control of it a ɛna ɛsɛe nneɛma. Sɛnea Broni kaa no no, fire is a good servant but a bad master. Nti bere biara no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛma egya asom yɛn sen sɛ yɛn yɛbɛsom no. Nti saa ɛnam saa yɔ so ama fire mpanyinfoɔ de agu akwan mu sɛ from 30th May a ɛyɛ Monday to um, 3rd June a ɛyɛ Friday yɛyɛ safety week safety week a yɛato ne din Safer Environment Key to Investment. Nti yɛbɛsrɛ sɛ ɔmanfoɔ nyɛ aso na wɔn ntie yɛn. Yɛnya opportunity wɔ radio stations a yɛbɛkɔ ne wɔn akɔsa akasa ama wɔn ahu the need to ensure that wɔn yɛ safe. We need to sɛ safety yɛ paramount. Yɛse safety first in everything you do. Nti it's better to be safe than sorry. Nti yɛbɛba ne wɔn abɛkasa. Yɛsrɛ wɔn sɛ wɔn ntie yɛn na deɛ yɛbɛka no nso wɔn mfa nni dwuma na ɛmmoa yɛn nyinaa. Okay. Uh, yɛbɛda wase but so far egya a ɛkɔ so wɔ Asante mantam mu sɛ for now deɛ aba fam. Sɛ na wodi kan kaa no no aba fam paa aba fam paa we just have some few cases bi a ɛde egya ba but aba fam paa. Wow. Uh, from the first quarter, second quarter, wode toto afe atwa mu ho a, nneɛma te sɛn? Um, afe wode quarters no mmienu bɔ mu deɛ a, comparing it to last year no, wei no yɛ slightly higher because first quarter no, wohu sɛ cases bi ɛnyaeɛ na ɛdɔɔso kakra. But um, yɛwura second quarter yi, no, after harmattan season no, egya no aba fam paa. Okay, me nua, ma yɛn na wase, why? Me nso meda ase paa, me nua Kofi Asante. Okay, meda ase. Raw Peter dɛ ɛna mo te nka no ɔyɛ fire PR. Ah, obodo, Kofi, o sɛ baabi ɛhɔ hyeeɛ no, Yeah. Efie no ɛhyeeɛ no, obi a onim Dagomba la a ɛba anweam bɛsi Aboabo. Okay. Woka sɛ Agyia polisi efie a yɛde wo bɛkɔ. Ada Agyia no yɛ polisi ni. Na Agyia no yɛ polisi ni. Ah. Nti woka sɛ Agyia polisi a yɛde wo bɛkɔ hɔ. Ana wohu sɛ park no, sukuu saa wɔ park no hɔ o. Na park no, edin a wɔde frɛ no yɛ Nantwie Park. Okay. Anaasɛ woka sɛ wopɛ abɔdwesɛ a, Headmaster no a ɔwɔ sukuu mu hɔ no, yɛfrɛ no Abɔdwesɛ, asɛ din a dodoɔ no ara de afrɛ ama ate ne area hɔ no no. Oh, okay. Nti ɛhɔ no nyɛ yera kwan koraa, sɛ ebi a egya hye ne yɛfrɛ obi sɛ ɔmmra hɔ a ɔbɛyera. Ae. Wonya bu sɛ obi a na awerɛho paa sɛ saa biribi sei asie. But wɔn amfa hwee, ɛya, ɛya paa. But Nyame mmoa wɔn, Nyame mmoa wɔn paa sɛ Wonka bi nhyɛ mi gya Akoma ɛtumi bɛtɔ FM. fie ɛberɛ a wommoa ho sei deɛ ɛyɛ a na ano ɔden Kofi. Eh, serious. Ɛyɛ a na Now, ano ɔden. uh, um, Debbie, so far MPP elections. Yes, Kofi Asatena deɛ all is set. All is set. Yes, And, for Nyame adom ɔkyena. The only challenge a aba kakra a me feel sɛ ɔmo ayɛ aduru akyire yɛ album no. Kofi Asat ɛnora.